Anadi moja tumbiri blewo. Ado anumleya. Yesu Kristo refrawo. Wadi konsyo refrawo. Ado Yesu Kristo refrawo. Wadi konsyo animunyami. Yesu rabio. Adum kruwano anumleya. Ayamabu. Yewanu frerade. Yesu Kristo refrawo. Wadi konsyo refrawo. I made our sister what to much like it. There was someone who sat to be not toyers. There was any young cowardly. Christ yes, amen. Amen and amen. Ebremo Minister Comfort Nyame Onshana Onya Okese say wo de afro akọ odom ahengwano anim. One hour share from Sompa TV, Sompa Radio. Baby bia wo bia Nyame enshirao na yamawakwaba edeba dwumadie eso. Ebrem de Nyame akoa Nyame de tumi Nyame de wonsra adom no atena na agwam. Na wo kan Matthew chapter 10 Bible say na Yesu efre na suafo no oma won tumi ewo ahomfi so. We edi adanse se de Nyame frɛ ne bia Nyame de tumi edom no. Ye papa de mi nim na mi di ho adanse ne se tumidie yo enwosra Nyame ede adom no. Okasa ahomone eho epopo na odwane enne ye papa ewo fiduam ha se obehye Nyame tumi amana ba ofie Nyame ahoode amana ba ofie Nyame nwosra amana ba ofie na de fa ahodie ene ogie ebebrew ebremu de amenkasa nche ye beko ye papa Bishop Abesaki kwapon ho na yamana kwaba abadwumadie so Bishop yama wakwaba abadwumadie so asafo mejo so eburu na Cedar our team ne nyina mopo motisan Nyame adom ye ho eye Bishop eda otufo nyankopon ase na Cedar our ahwefo na etiefo nyina so mema mo nyina ajo menim se mo nyina mo ho je hallelujah amen na wotwe encheba na se Awurade awowa ye amafie da abeto ye asundwemu a na Awurade ne wo adi ne ye ebia na ne da edikan a wo hwe yen na wo tie yen e wo Sompa TV anase Sompa Radio anase Facebook no so a ye ma wakwaba na one yen som e wo TV so na ene radio no so ne Facebook no so na obeye inshira hallelujah amen sabre dia fa phone na fra obi na obi so mfra obi na obi so mfra obi na ka kira ne se Cedar hour bre ne nie ebra yetie nyankopon asem anyankopon nam ne dom so anyamemma edi adanse mu adanse no bre ne nie enti fra obi na obi so mfra obi na ka kira se Cedar hour team no aba na onyame somafo no onyame akoa no owo fiduam ha se ene Awurade besan afa no so na ordinary agede ordinary asoe obibia oye obrefo ama ene nso so wanya home ede ama ne kra hallelujah amen na sabre de na mebo nyame ma ne ahwefo kokose sabre ya brebone bre ya yewo no nya bre papa owo ne yade ne amane no edoso enti e ba fidie so ye pesa wani mra ho so na yensu mfra Awurade na Awurade a o se nyame ma frɛ na obeje won so no onye wo so na onye wo ma no onye wadwuma no onye wo kunu no onye wo yere no onye wo abusua no emfiri obonefo no ensem ebi se enafie da ya na yete afidie so osofo ambulance dodo na esusu no ne nyina ne se abusua bi esebofo bi atu obi anyare ya nti obi yade ya so da ya no wanye den wa sorry
obi ono na ohwe abusua no ena abusua no eni da koto emojam na memfa saa akonya so na mema obi bia na abusua ni afiri mu mema de be hyeden na mema yakọ na Awurade na odema na Awurade soso na oyeden ogie Awurade ohwe anamu no ebi abusua ne sebofo na atu no Onyankopɔn enhyemo anamu hallelujah amen eno nti ene ye ba fidie so a ye manyame ma ene ba omo ho so se bra ye wo mu no eye berebone yare ahodo edoso enti David nyom no aduokron ba ko no se esan yade a sayade yakete ene anajo de be bombo hallelujah amen samre die ene eye fiada di kan bia wo bosome bia mo no ye de ye watch night enti ene ye wo fidie so no watch night no ekoso wo Cedar worship center enti bo hwamia na adwene se na meti TV so ne radio so de ebia na ya anye watch na ekoso de team ya chemo fa wo fie ho a o ma hye dwumade na ase a yenso so ye free ha ya no ya kwan ya yekoto amaso ama na dwumu nyina ya bompae you say Yesu ene na suyanfo no na dwumu no so no omo bompae enti o say adenti ne yentimi ne nwan do hweba ko enti Onyankopɔn hia wo ho empire bo say one Nyankopɔn ebeye dai ebewen na se ne wanya ne nte ye dada no ye ba fidie so ye bo nsuo so mpae asofo de ne nsuo no ye wo TV ni radio no so ano odin bishop sayale sayade akese na ana adwumasem so adwumasem so koyie obi so de peti na adwuma mu a ye ntone niam akwa ye tone seisa hallelujah amen ye ba fidie so ya bo enkyere so mpae ye so na enkyere so ye bishop ano so enkyere ya danse ba akwa ma bi di ye wo se ne dan apampam anadwo bi akoso saa mfie mienu ade bi besi chance no se kinkem omuntimi na bio akoso saa bru mfie miensa wase wo ye saa kwanche ne we ya odi bi peten ne dan ne so no efiri ho besi ne ade ne ma bio hallelujah amen won so waso da ye bone na da ye bone ne efiri omu nuama nyina seye no omo so omu di bi gu omu nsom dware ye no nuama ye den asesa enti wo a wo hweme no enen so ye bebo enkyere so mpae enkyere bo na ebia na ne da de kan a ode wo hwe ya kopa bi stop bia ben wo bia soma oba no wa kasa pi asempa wo ye mfansoma oto bi ne be hira so wo hwebra ode ba asase so no bebem san so osofo oye so ye boss mpae no osofo de na dance amanfo odi Bishop ya boss mpae wo so mpae enipa bebre na edi hu adanse obi wo no ma so odi bigu nsuom odi bi nsuo bigu nsuom no mo ye na yare etene so yare no atukọ sese wade no ho afri yare dom mu obi nso wo ho no ma wose odi bi esrasra ne nipadua na ensa gugu no obi odi sraye no ensa ne nyina ekọ ne ho atọ no enti oyo no nso nyame enam so eyensa wona nso so mabubu amonteme na ante a omode be sraye so enne omonante obo 6 years na onteme enante ya mama ba ko si stroke a chen nsa akwa ode sra so enti na ebe se hira oyeso enti oye bia obetimi apabi na enche ye bebo mpaye aguso na ne ye ba ha ye disida our dance ye di ka culture say nya solesem ntine na enya doctrine ye ba efidie so say nuama tetefo no yo ya onya home edema wo kra a omunya enyini che na omoteme boa omabusua saa nuama no ye pen so no eye firi ho sane onyankopon ma nipa bi nyini che ye osofo no omoboa omabusua enne ebusua bi ase eya hye ebusua bi bo enne owo kraka bi sisi ebusua bu adentia enne yare mu yare aka tete no osofo yes obi yare na ye command dura eye paracetamol eye kode amo bi abrewa bebobo na kokora so na wi kode no mo enne ye hwe yade a abani nuru ahodo osofo enne enu no bi wokra ye bodi a ase ni pedi ye bre so yade no dos wadentia
ɛno na yɛ ba fidie so a yɛ ma nyame ma ni ba wɔ ho so sɛ onyankopɔn sɛ yɛ kwati na asɛm na ɔno awurade ɔbɛma yare a ɔde gu amanaman mu no ɔde gu Misraimfoɔ so no ɔde yare no bi bɛgu yɛn so na sɛ yɛhwehwɛ n'akwan na ɔsɔfo yɛde n'asɛm no nante a ɔse ɔno ne yɛ yaresafoɔ enti ɛnɛ yaresafoɔ no wɔ hefa Yesu sɛ ne mantam pia mu na ɔde sa yayarewa ɔsɔfo wura nyame asafo ahodom ɛna obi hwɛ yɛ obi tie yadeɛ nti ɛnɛ n'adwuma firi ne nsa yare nti na ware egu yare nti ɛnɛ ade a wabrɛ ho ne nkwa na ɔde na ho ɔde ne investment nyinaa sɛ ɛnɛ obi atɔn no ho de hwɛ ne ho yade nso yade no nyɛ den ɛnkɔ na onyankopɔn ɔse yɛmfrɛ ne da hia dɛm na ɔbɛgye yɛ so no yɛmfrɛ na ɔbɛsa yɛ yareɛ no ɛnɛ yareɛ no yaresafoɔ no ɛnɛ wada na sɛ ɛnɛ wafa ɛno na yɛba afidie so a yɛka kyerɛ nyame ma sɛ yɛ generation yɛapo nyame asɛm yɛ generation yɛmfa nyame asɛm nyɛ adwuma biom yɛ generation yɛadwene no borɔnsam ayi nyame asɛm afiri nyame matim ɛna wayi ɛyɛ adeɛ friends a temu afiri nipa tim ɛna wase yi trene ya brabɔ afiri nipa tim yɛka nyame yɔ ne nyame suro no ɛnɛ afiri nyame ma so ɛna ɔde sika ni agyapadeɛ awura nipa tim enti ɛne nipa adwene nyinaa yɛ sika agyapadeɛ ɔsɔfoɔ ɛno ɛna menu mienu ama nyankopɔn ni mo nyam no ne nyankopɔn ɛbanbɔ ne nyankopɔn hwɛ sie no ɛnɛ efiri ti yɛba yɛbɔ nyankopɔn makɔkɔ ɔsɔfoɔ ne nyame suro firi nyame ma so ɛna de a nyankopɔn sɛ ɔne ne yɛ dansefoɔ ɛnɛ nyame yɛ bibi ma obi mpo a sɛ ɔbɛda awurade ase mpo na ɔde animonyam no ɛmma nnua ɔde animonyam ma ne ho nyankopɔn no nimo ɔse ɔkɔ akɔyi yɛ n'agya no afiri asuo gya no ɛyɛ Misraim asase ɔka kyerɛ wɔn sɛ so ɔmo koduru asase no so dwoodwoo na ɔmo sisi adan na ɔmo nya dan papa tena mu a na ɔmo nya aduane papa di a ɔmo nhwɛ yie na ɔmo wura mfiri nyankopɔn na ɔmo ansa aka sɛ ɛyɛ ɔmo mmɔdenbɔ ɛne ɔmo ahoɔden ɔmo adwumaden bi na ɛnɛ ama wɔn deɛ wɔnyɛ ɛnɛ nyame yɛ bibi ma obi mpo a sɛ ɔda awurade ase po ɛyɛ ne ya ɛno nti na Cedar awadeɛ yɛyi ɛda fiada si ɛyɛ Cedar awa Sompa ɛyɛ ɔta yi so sɛ yɛde bɛdi adanse ahyɛ awurade yɛka awurade ama ne yɛ akyerɛ enti ɛnɛ nneɛma a yɛbɛyɛ deɛ nti a nyankopɔn ɛma nipa beree wɔ hɔ a ɛnɛ wɔyi Kristo no asi nkyɛn ɛna ɔbɛɔden ɔno ankasa ne doctrine bi sɛ ɔde yɛgyeɛ na Yesu bɛyɛɛ ɔsɔfo Yesu de adwensa kyerɛ asɛm enti nyame akɔ bia nyame sɔfo bia deɛ di kan wɔ sɛ ɔka adwensa kyerɛ asɛm ɔka bɔne ho asɛm nneɛma akyiwade a ɛbɔ man a odiifo Daniel ɛbɔ kɔkɔ Yesu so ka sɛ yɛte sɛ saa akyiwade no a ɛbɔ man na kyerɛ sɛ wieyɛ no na ayɛ dan abɛn no ɛwɔ sɛ nipa yɛ dan ɛsakyerɛ wɔtwɛn ɛwɔ sɛ yɛbɔ nipa bi kɔkɔ sɛ asase wei ɛwɔ wieyɛ Yesu bɛsan aba biom na ɔbɛyɛ bɛbu nipa bi atɛn sɛ na obi bia na adwuma ɛyɛ dan ɛsisiɛ ɛwɔ sɛ yɛma nipa hu sɛ deɛ nipa uguo biara no wobɛtwa ɔsɔfo no yɛka nkwagye sɛm kyerɛ nipa na nipa no sakyɛ wie a ɔsɔfo deɛ na aka te bia bi a Yesu ɛka adwensa kyerɛ asɛm bia sɛ mo nsakyerɛ mo adwene na ɔsoro ahenni no aba bia ɔmo wɔ ɔhaw mu no ɔmo wɔ potwere mu no Yesu gye wɔn kwa Yesu sa wɔn yade nti yɛnka Mark chapter 6 ɔsɔfo Marko asɛm papa no eti nsia yɛn kenkan firi yi mo ɛyɛ nsonkosi dumiɛnsa no na yɛn hwɛ deɛ twere sɛm no ɛka Mark chapter 6 from verse 7 to 13 ɛhwɛ na ɔfrɛ dumienu no baa ne nkyɛn ɔfrɛ dumienu baa wɔn nkyɛn na ofiti ase soma mienu na ɔma wɔn ahohomfin so tumi na wɔhyɛ sɛ ɔmfa bibia ntu kwan gye poma nko a ɔmfa duane ana kotoku ana sika wɔ wɔn abɔsuo mu na wɔnhyɛ mpaboa nso
on shantade mienu na wose won se ba bibiala mo be hye fie bia mu no ho na mo ntena koduru se mo be firi ho akọ na wona onye mo no na ontie mo asem no se mo firi ho akọ amompropro mo na asem futuro eni wona dance na okoko kan asem se on sachira wona adwen na otutu ahomone bebre osofo won asem ame no kan Yesu soma wo no okoka adwen sachira asem se omon sachira wona adwen na omo wie ye nso so no otutu ahomone wona ahohomo ye den ha won na wo de enwo sla yalefo pi no the oil esra omo amo yade esa won yade enti osofo se wasore a doctrine kyerɛ sɛ yɛnyisu ɔyɛla na no kyerɛ sɛ ɔyɛ ɛnyɛ ɛno nti na me sɛ wankasa to bi wo fi hɔ na me no mompa na ukru na ɔda yare mpa so no ɔyere no ɔba no de yare afa no nomum fa bi sra no na yɛhwɛ sɛ ɔnya yare sa na ba bi obi di aduro bi akogu adwuma mu no ba bi obi di aduro bi akogu asase no so no wo so ko hwe gu hɔ yes ɔsɛ wo sra ne nti onuya papa Isaiah 10:27 ɔsɔfo yɛnkɔ space no so yɛnkɔ ɛyɛ Facebook no so na yɛsan akɔ bia yɛ friends YouTube wo na yɛ mo akɔ aba afa na otie yɛn ya enchepe yɛ di adanse yɛ wie pɛ na yɛabɔ nyoma yi so mpae yo bishop yɛ kɔ Facebook no dia Mary Akwa ejina so ebi Constance Ajay ejina so Sanso na Amanda Ajay ejina so Mr Prong ejina so Patrick Osei Akoton so wo so Suzy Foku e wo so Matilda Ajimai wo so Esther Joy Ajay Brenya enso wo so Catherine Epe e wo so Priscilla ejina so Josephine Gomez ejina so Jacqueline Ampofu ejina so Sanso na Sapon Blight ejina so Mary Kumi ejina so Samuel Danso ejina so osofo sana YouTube no so inshira ejina so den Gladys Oche ejina so den Catherine US ejina so den ya to aso YouTube no inshiraba ejina so eye kwaku dua enso ejina so Zinabu Amadu ejina so eye yenuaba Josephine Ofe ejina so Abena Ajay ejina so Portia Mensan so ejina so yenu Anthony ebeto aso se mu nyina ejina so me to aso Facebook na ya Ajay ejina so Aisha Dauda ejina so Bless Degwe ejina so Sompa FM ane dodo na ane yeso ejina so Franka Omensa ejina so Jacqueline ejina so mo share link no mo share link na sabre die se na mu nyina mu nim no ya ba Cedar hour na bosom bia won sama ya ne nyamema ache bosom we asama ya fa ya eche ne se you account for it ubebu ho akonta ade bia wo ye biara de nyame de ahya won se bia ubebu ho akonta ne yensem no from Matthew chapter 25 from verse 14 to 30 na ya kan se ensem bia nipa kan bia no ya bebu ya numu asem ho akonta ya say duro point a ya say ye bebu akonta ama otumfo nyankopon opewu mpewu accountability to God na bebe bia ka ye duro nne no leaders so will account for obi biara nyankopon de bia ma ni bia obebu ho akonta se wan ni ye so hawa ebeba wo so na enam se ene dai da edafia da bia Cedar hour ye didi adanse ani nti no wo wa dance ye krado enche na mo amode adanse ne beba na studio lines so no na ye befra aduru so a o be ye dan o befra o de beba enti enya ye personal line no de just o de wa dance ne ye voice note and tum normal na di kan ne de to so mieni nyina WhatsApp de ye 0557 no o wa dance o beti mine voice note enti omo amode aba na me di kan bo be se enan bi na ma bie lines na tum enti MCR azuka bema mema one wa pamfo nyina adwo ewo MCR mo bo adwuma papa nyankopon onhyira mo enti enche monfa studio lines no mieni nyina nto screen anim mo amhwe Sompa TV no ya enche ye bebia tum we bre ye bra ye didi adanse entichie ni ye nya bra ye srese me bompa mame ye wi a ye send the normal no beto ho na edumpa bobra no wabo na mo amone Cedar hour bompa ye no anyame aye bibia mamo ewo
ɛyɛ Cedar hour dwumadie no so mo ɛna momfa mo adanse mmra nti saa mmra deɛ azuka bɛboa yɛ ama yɛtumi awura mu na yɛafa saa bere adanse nti yɛntie deɛ Awurade yɛ na nso yɛ krado na nso Awurade bɛma wɔ adanse Ipache wo musuma danse pa na meba oda obetwa ne sesa fihie bebre mede ne ba ho manyame adom ushira oyo so ma no se ne sina wotwen no yede ayo nyina etwotwa na last month ma menstruate me amanyam me so a menimpna me so a me menstruate nso ya yede gu radio so ya na ushira so a menum bie fidi free month ma ye wura September mo na nyame adom menstruate Bacho efreme Regina bacho medi adanse kakra Pawe dem bacho na me bra medi nechi ono mo no bone pa na nye easy je so re na de me de picture to TV so ma me so e from no so de to radio so ye no bompa ya kakra nkran se nyango pardon se wati meja ni nyina na wa pa adwuma be 2 years so de ko bo ha na de na ba je na ma ne me ha adwen se nyango pardon onye adwuma ni bi ko e bosome aba Busumi so ye tiane ke de sika ama na me kan se papa nyame show pa ngopon so kwana mama onye che mama nkwatenten amen. Hallelujah, hallelujah. Praise God. So for anyame de nyame ya mama ne de edwene ho amenti ase de ase da manyame. Last week Wednesday ye boss Cedar wa we I free one me free na me no so fofo ni bi bompaye say me bre na so na on me bompaye ka say sa di na nyame ensue me ana me di ensue bi horo mafuso e bo be 11 12 hun say every me so for me ka nyame animunyam e ba na dwutu na ma wo afa me ho afa me ba me na me ba no enteni am no bompaye teni ye no de nyame anam so ya mama ne di e ba dwenso uye nyame so fu di fu kan e wo se nipa Judy nyame hira wo de nyankopon so ase wa de fefa wa ya mama ma wo abaya kama ma enya 2 hours 3 hours kama wo afa me ho afa me ba na me suro na so bompaye nti me koduru ho ma nampa so mpo me hu ne menka de nyame ase Madansi dia Awurade aye amana bro madwene menti ase so me de me ho share Cedar paibom na starting no na me tie papa preaching na oforusuo mu yom program na me pese me ho program ehye ho because first na mo ponten na afio me pon 9 nti na me pese me ho program ehye ho na dako na me ese metie in fact preaching the course me tie preaching for 1 week no na me hwese de papa si preaching in fact to makoma so papa because na o kan kwaji asem so for kan kwaji asem ya na me ne papa na minister comfort anti so le worship no so on point nti me yese me shahwe na ma shahwe na nkunimdi aba ene se me ba girl me ba wa America na o apply adwuma be ye miensa o se mama bo mpa ye ma me na ye mfa me na me semate intermediate me ye say papa say for document no ne fa nsuo na me view the picture da phone so no ne be dia tele TV na ni na maka che me nyankopon say papa ne mpa e bo egu document so me so me dia ne picture no nti Awurade che ne to me na me ba no ye mfa no adwuma nti me ye for me fan say from Monday da akola ne ka che me no nti ne second week you know me ka se nyame ne me nyam say baby o apply ayi miense ni nyina na ye fa friend in fact me niji ye na me say hey Cedar just obia friend no o se mama me hu ni amenyampo afi na me select ni me hu dia o market ye papa nti dance media no just say ahye makoma mama hu say Awurade a o push me di me she Cedar mpaibo mo no oya ne kwafo emiti papa me mpae boni se Awurade nkoso a na onya okese bebre omo oni so ade hunu no so fa hunko akire na ye ni dance de bia na ye ntumi so mfa ye ho hye mpae boni mu yie ebusua obi anfa ne ho hye Cedar mpae bom na nyame ye adwuma wo ho because fresh so de anti Betty the Awurade ase e wade kese a waye na adomuniti amen. But your friend Kokwa Champon, Casafra Accra, by 1.5 months in Yena, and I must start a bonfire or radio. So, to a bonfire, I say, and fancy you, and see radio national. We are
uhyira soma ya ne anom bi saa ntimedu achi saa be 1.5 month ni na akoma yade akoma bɔ me saa be 2 years ni akoma bɔ me saa do na do amitimu na akoma be bɔ me saa but no starting pai bɔ no ewia na masafro na bɔ mpa ya mam awurade adom mama akoma na na bɔ me nyina se adwo me bɔm ayɛ bɔkɔ mama awurade adom mente akoma no nka bio me da awurade ase ɛwɔ de awurade aya mama me da bishop so ɛna otim nyina ase mpa ya mobɔ man papa mpache madanse nyina ne sɛ nsuo no me kunu na ne mobɔ mpae nti enani 3 days me wɔ yuma ma na ɔde nsuo no bi be petepete hɔ no na mbusa ne sɛ ɛyɛ den ana ɔkyerɛ me sɛ mpae bi ɔbɔ ne TV so na ɔmo kyerɛ ne sɛ ɔnyɛ saa na kure ni ɔbɛyɛ saa de no na nsɛ mi dwa nyɛ ɔmo hyɛ da ntɔ ade bet ɔde nsuo no be petepete hɔ no ada no ne dwa ne yɛ ɔmo tɔ ade ama yɛ sɛ ɛyɛ na me sɛ me frɛ na maka hyɛ Awurade animuonyam medamase na me nhyira mo Cedar for Christ. Papa Mensoma Dancini. A God of Possibility program I no nansay no. Sa wiki no a program no. Na sa wiki no me papa ko hospital ama doctor ka try no say me kidney ho atoche makakra. Enti me de sa asem no ye me mpa boba program no bi. Program no awie ya Saturday no. Papa sure Cedar water so say wo obi oyare anase wan so na wo yare a no nefa gide ta atri enti me de koma me papa na ye de gide ta atri ne na wo twa ko check up no doctor say ne kidney no ana problem aba ho no say bibia ye kama ye de nyankopon ase papa hallelujah hallelujah Cedar hour adanse a Awurade gu so a oyem efiada bia sa wuti adanse ne bi mese fra wabusua no fra wadanfo no fra unua no se on follow Cedar hour a Monday to Friday time no ye 9 to 10 ye tie nyame asem wi a ye gina so bompaye na adanse no eye pi on sa me ka kire wo se ubibi wo problem a ye afa ni photo Fato TV nenim anase radio nenim na nyame asem ne mpaebo mu tumi won abusuan ba ko omoso omu nua no bone nom kese no aso modin ni photo toto so no ene waja du bone nyina over 2 years no onya adwuma se wanya adwuma ene oye waje ni first pay won say we ye nyankopon na de makwa enti koso na fo me bie tata fo na tum hwe TV nenim a mo hwe radio sabre dia ya dance ye bere say Cedar hour me dinnie me frefri ha Cedar hour mpaebo de ayama me nie eno nkwa na e kan ofra ma radio no volume ni nyina mentie ho TV no volume radio volume ya dum no nakasa na nipa e woso no doso enti onya akwanya wuramu a na waboa na amafo ato so wadanse we ye kan de Awurade aye e wo Cedar hour no so enti sabre de numbers ne yetu e ye 0551 931931 0551 931931 0548 931931 0548 931931 maybe a lines in atum. Praise God. Hallelujah. Odine papa ne baby a okasa free na de na Awurade ayewo. Kasa free nkwansa. Nkransa. Dia Awurade ayewo ma ntane majuma hwe. Majuma se. Majuma ko ni so ti na ni hwe opiki. Na ke pension so. Ina na do mi din so ni so a je tin bi ti na ja ke majuma na hwe ko. Ida wa tin na wa ya ma. Enti se adwuma na pagya. Adwuma ke pagya. Hallelujah. Amen. Me suma Awurade asem konkransa. Me de wo adwuma ne hye Awurade nsa. Awurade nto nhire nsiongu wo adwuma no so. Adwuma no pagya. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Obama oneso ode ne baby okasa frɛ o. Okasa frɛ sunyane. Baby, a friend at Tapukia.
Atapo yes. Na me wo di me ku. Dia na Awurade ayɛ. We ya dan. Me de me hiam paibo. We brei dia ya dance enti ye di dance no wie a ye bema amanfo abaso na wonso so ya bompa ya ma. Ya besra se we ya dance bre na ye die. Praise God. Hallelujah. Odine baby o kasa frɛ o. Eba try very gift because every session that. Okay. Na me ama me ba training that yes. Dia na Awurade ayɛ gift. The man is Emma. And so papa sure o ye ne so me yusu ye ne me mensu aba. Hallelujah. Eye say gifting. Me do su ko Yesu mojem Nyankopon ko so ama ho ban. Amen. Amen. Praise God. Hello. Praise Hallelujah. God. Amen. O papa o di ni baby o ka se free na dia na Awurade ayo. Oh, Awurade ayo dia ma ya papa. You can say in France. Bono e. The Thomas Opuku. Cedar papa. That's right. Hallelujah. The can free. Awurade ayo dia ma ya papa. Oh, Cedar. That's right. Me the Thomas Opuku. Ya minister, eja Thomas menti o ho. Me do su ko Yesu mojem. Amen in grandson Thomas. Etie no ho. Praise God. Hallelujah. Papa. Odine baby o kasa free o na dia na Awurade aye. If I should have said very if I joke. A dancer can am present in share the anymore. Dia na Awurade aye. If I should have mammy and my as son of Kuma any now doing that. And that's how but don't was one so I'm the top and it's not hope I'm the man. And then I spent the time I meet me guys no. The 9 dead the Hallelujah. Amen. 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 Medel mabusua ni nyina dosu ko wo Yesu moja. Amen. Nyame bambo ne na yare sanya kese wo mo so. Amen. Amen. Praise God. Amen. Odini baby o kasa free na dia na Awurade ayo. Mbacha your friend is fire make us free takrade. Takrade. Bacha me so na mawo me ya 3 months na me by free wo e mabio enya 1 year nti me hu was TV no so me ne mo bompa ye nsuo na ya me adom the nurses na bam me what tam so na me yare by free step by no me what tom ti me danya me Say yare na ye oni nyina akọ. Nyam Ye de Awurade ase. Me do dosu ko Yesu mojam e wata krade. Nyankopon bambo nya kese wo no ma no so. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Men tie ho lower or radio set no TV set no. Oh, so praise God. Odini baby o kasa free na dia na Awurade ayo. Hallelujah. Amen. Oh. Hallelujah. Amen. No men tie ho radio na TV no so. Kasa good or phone no more dia na Awurade aye o kasa free. Kasa sentence the friend Auntie B. Edisi dia na so no. Ensia no edisi so na na sia. Na o sisia. Na mi sisi no etimi atene ya. Etimi na etimi ka we se nyame ni nyam. Amen. Auntie B intensely na ni sisi achia. Insua edisi TV so no mo se ni sisi no se atene otime nante. Hallelujah. Amen. Auntie B me de wodo su ko wo Yesu mojem. Me de wo ma no nananum nyina hwewrade nsa. Nyame bambo ne na yare sanya kese wo mo so. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hello, praise God. Oh, so didn't baby o kasa free. Yes, na me kasa free atumago. Atumago go na ma dia na Awurade aye. So the dia me tie me. E bom fire me se me again. Da no ho kakra san ka biom. O se dia na na ye wo. Esa cho me ti. Na esa na ma Uti ya o ya na wakoma.
That's a miti, no macoma, Miss Macoma. They said it. I don't time as that. They say they are jai. May the old dos who call yes to Mochem. Amen. Srade Bambo Mount. Oh, yes to them. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fro na dia na Awurade ayo. Sarah kasa fre hin. Accra. Dan ho kakra o lines no yento kan ye dan ho kakra na lines no. Hello. Kasa. Accra. That free school by. Oba obedu ya Stephanie Mamini. Stephanie. Otene ya funo. Oye fi enye ye. Omuni sa mo ba to of me hu ni amenye. Na me kai se me won chini bi. Na me fa chini bi. E di gu nsuo nu ne nso ho. Me wo so ya na me de ma no we na me de oya ni bi sa ne ya from. There 5 minutes. Stephanie to wa one da. Odaya manopami na menyane no refiwo onka ne yefuni bi yefuna tu ayira hallelujah me suma rade asan konkran Stephanie no ma me de mo share rade nsa amen praise God. Oh when to me anyina so san bra biom also obetimi abaso praise God. Praise God. Hallelujah. Papa, udini baby okase free na dia na Awurade ayo. Me di go kufoli mi kase free offense. Offense kwa kufori dia na Awurade ayo. Papa, di Awurade di e kwa dwene nkase so papa. Eyem tafo. Wasi TV. TV na ese koku. Onu ni da ho. Dan ho kakra na ola no twetwe sisi dan ho kakra ja kwa hello dan ho kakra hello sese dia kasa ana mabusha ko mna se ko wetinem na mso wetinem no sinan ko ene shiame abri ko janshin ana sinan na mate ene mi shiano ya ko ne ko shi ku bibi de ni na da kama ana already ko ku je mi dibe jawe ni o muntu on pano monka na na ya wat wa adia kiji mi ti wo ya Awurade bio kwa kase ama ye di frequency aye de ahye on side the amount ye de Awurade asema okra me hira so e de mount amen me sranya me bambo mount amen praise God. Odini baby okasa fro na de na Awurade ayo Frimpoma kasa fre he Ejoso dia na Awurade ayo Elasia me na ni ben kumuno oso no ye me de ko baby ana ese me tie adroso ama ye tete me na no so de bre eyi ni me firi mu ana no hono mana ni fano so no ye That's na papa shira oye ni abo so bi enchina bo so it's what me say there be me fonko there be to me de oil me de ocean so no na me de gumi na so ndo oil na faso but ya faso sa for me na ni na we di ma fonko baby me na krama we na no ko hallelujah amen me den me ase o de bia chincheche any futu any empire ba mo bomba ye e shamu bibiri amen me bomba de wo hye Kristo mojem wona no ema biom wo Yesu dem amen praise God praise God praise God hallelujah
Odin baby o kasa fro na dia na awrade ayo. Me kasa na to ye friend August na me kasa fi enti kwanta. O kasa friend Enti kwanta. Enti kwanta. Dia na awrade ayo. So na isu ye na wa ya ye wa bla bo mo die. Wa penti ase. So be say the dia ye so na me di ni dem wa. Na me di dia pitini ko na ni na so. Na ma ka che la de ya le dia wo ye mu bia te nso ya le dia wo ye mu bia ra de ma fi ye mu. Yes, Christo demo. Na ye no so no. Ye no so no. Da me see ya le dia do bo mi no. Me di wa me ti ase. Me see ye le bo bo sir na ye bo pa de bia na me be ga to da you say me bo wa. Me to me wo me see me na bo pa ye bo pa na me pe me sa na me to me yes me kata me yes. Me mpja me sounds hard. It is a dia na awrade aye sese. Me see ya le na fi me mu akọ. Ya re ne na fru mu akọ. Me see wa me na ya. Atu ayira. And me di se me dia kan ya enye ye. Da na me shira wo. Amen. Awrade na aye. Oyi shadom kwadom. Omo nko na woti. Amen. Me de ono mani nyina dosu ko wo Yesu mojem. Amen. Nyame bamba ya kese wo so. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby o kasa fro na dia na awrade ayo. De kasa fi nkransa. Nkransa. Fie ma nyame ye bi pa wiki ya na me ba yare mi de kwa na mi ntie nti me kwa po na ka kire me se Cedar omo program bi nti ya mi ntie bi o ma mi hie bi me de ma me ba nyame adom anage ya ho be nya me bi nti nyame ye. Hallelujah. Amen. Enti kwasua na se na tie na follow Cedar hour nyame ebe ye wakoma so ade nyina ma. Me de ono mba no dosu ko wo Yesu mojem. Amen. Amen. For the last color. Yamra na so. Praise God. Oh, when to me anyina so. Praise God. Praise God. Ojira so praise God. Hallelujah. Odene baby o kasa fero. Iba so kasa fra tuma me yo fa antiam. Antia Madia na awrade aye. Ati awrade aye na samiya metumi fie. Itame. Fi me efie no. Na ya 3 days na me fie o to TV na so. Na bi de na me bi numbi. Efie na ya smata sa da ka samalo mo bro. Hallelujah. Amen. Mebu sem timiensa yimu aduonu nan ose ye beda ye na be ye de. Mo amuntime na nyina momfa insio no be nsi TV no so. Sa me ka kire wo se Cedar awanyame gusu oye adwuma. Okuada na efiada bia ye di adanse wo Cedar awa so. Ye mere na samre die adum na sa me ba be bom paye agu enkyere no ene oya no so. Matthew chapter 5 verse 13. Also for Emmanuel J. Obekan and 10 na amaye. Now also for brother Tony so what can James chapter 5. Obekan from verse 13 to 15. And contem yemre naso. Money asase so nchene. Ose yene asase so nchene. Na se nchene de yira. Na se nchene de yira. Ede na ode be hye no nchene. Die na ode be hye ne nchene. Enye mahwe bio. Enye mahwe bio. Jese ohwiegu. Jese ohwiegu. Na nipa tietia so. Enti MC amfato so. Na ose yene asase so nchene. Yes. Osofo bo oso daye baako pa. Na ne nchabre nyina nyome nyina asai. Obo ose meso daye owa brochiri oso beso daye no Ghana. Na djuma oye dada no na oye obeso daye no nam samampomu. Obeso daye na onenam sebi yane so. Obeso daye ne ohyesuku atade na otwere ezem. Osofo ne nuoma wakofa efri abrochiri aba containers wayi akoye ka. Enti ye hyire nkyire so a fa bi gu hu nsiom fa dware. The opposite de ye bia ade bi esolity a ohyebere enye adwuma ebesai. Yanka James chapter 5. James chapter 5.
na tie de oye nyankopon ka fa ho. James chapter 5 verse 13 to 15. Ose mumu bi hunu amane ana. Mumu bi hunu amane ana. Manu mompaye. Manu mompaye. Obi bo atone yam ana. Manu nto ayeye nwom. Mumu bi yare ana. Mumanu mfre asafo no mumpanimfo. Na omebo ne so mpaye. Na onsra no enwo Awurade din. Onsra no oye wa Awurade din mu. Enti oye no so bi yare a ye fa bi obi bi yare ye se cancer, ye se yare e wodin, yare ni din, ye se wanya infection bi bibi moja bi mu yare bi aba ne moja mu ne kidney stones ni nuama peja oye na ye mo so mpai osofo kan Isaiah 10:27 obo okra na ne edi bibi agu obi adwuma mu ne nuama Isaiah 10 ose ngosra ne nti nkonua bi abe papa peja na ye mra no ko peja ye de mra na ye adwuma nti peja obi peja ose Isaiah 10:27 ose ngosra ne nti na dano adeso be ye free ne na nkonua nyina be papa ho no nko na me pese me ti nkonua no be free ne tiri so obi ampeja ne nkyere ye bompae ne o oye Awurade megira Sompa TV yeso megira Sompa TV Cedar hour ota yeso yes Lord asoma nyankopon asem Psalm 107 verse 20. Awurade so soma na asem koje ne ma me hye nyankopon tumi samongo oye yimo oye bia wa pagya enane oyare san yade oyare ebubu nkonua oyare epipe ne soa efri nyame maso oye yi nyame tumi monwura mu oye enane oyela ede adanse ebeba me pagya nkyire ba Awurade anim me twi nyame tumi ewura nkyire bi obi bia somo oye ni enkyire nipa o hyebre empie bibia ya bibia ti a o hyebre oye so nkyire ni oye ya Awurade ma wa danse me bompa yego so me hyira so wo Abraham Isaac ni Jacob nyankopon dim me boye so dengo so me hyira so wo nyame agya oba ne so nkogo dim je me so say amen amen dia odi be ye bia adanse ebepie sabre yi de mo anamo fresa mo di mo adanse mo antimi amo awura mu nyina no medica ne de toso mie no betimi asen no adanse no voice note aba sabre yi de ye free anane ye kwa watch night na say na no mess na go screen so betimi afre na me no abon paye ene ye weekend bia waso da ye born bi e bi adwuma sem ade bia eye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 Number 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 Shira opi me do fie ho no dam nyina hye Kristo mojem nyame jamba ho ban ye besen hia efridwada ekosi ne fiada ochena eya memene da ebo anopa eya 6:30 afa Steve no to sempa na hwe Cedar so de dem so adanse eko wonso so obedi adanse problem no ebe firo koso hwe Sompa TV koso na hwe tie Sompa radio koso a menyu wo TV ni mfiri ye free ha no asofo